Here wa hina odimu ai de ne kwa santema ayi a wono no epia a etu se nipa nie nipa na eba no ye po bi otema mpon ho a watena mampon ache ayi ba kra otimi ba wo ti ba bi kra ba mampon wo wonsan bode krata wo receipt e wo ho ade ya na ye me ya ne se mampon hema wafa akonya no fofofo yesra opem so onka sankyere no mampon de ye mpento kwasem. Ewe ebusia yemo akwa ba ha Edumasa TV bo modern se obe subscribe dwumade no YouTube Edumasa TV, Facebook Edumasa online, follow yen so honom, TikTok Edumasa TV official bo modern na che wadwen comment section honom okasa ya no ma ho ate de ama ye de bo hwe de wakwa kopiem menshi akotokofie enu a ye ba betena ha ka kire wo se asante mampon konyasie de ye hwe so ba be so ye nananom tuo ana ewrada asebre osai bonsu a okwa ba be so de tum no ato aso se asante mampon hene ama enu a asante mampon concern youth ene adehyebusuani bia na omonti ase se onipa ye nana ajakuma dufie asante mampon hema eyi no ede ne baaye no eye woni a ede ne to ewrada asebre osai bonsu betima kan se odehye osai bonsu a enke ye nana ajakuma dufie asante mampon hema ko yi ne de ne kire wiase kire mampon man se wono ene wayi ni se omra medi mampon hene a dehye ni bisu ye se wo mpene atwe petition de bra manhia kotokofie yewrade asem ne ma ye nana apan hene sa nana asante mampon hene ne wofa na apan hene de petition ne results ne nyina so be pie mu wo manhia kotokofie de ne kwesi wo hono manhia yenko tie de no abusua no so be pie mu manhia fie no de ye nana o sei tutu otumfu asante man nyina awura ene sebimpladuasa committee etena asem no so enso so e ka kire wiase yenko ne nko tie abusua ne mra de si wo manhia enti mra sisi ye wadi ka beta social media kase akonya no wanya na fofofo to ahu mampon so yenko ntokwada na eban mu a yemfa mampon hene kura mfa ho eti sa ti trasem ni sa no ma yesra opem so bonka sankire no mampon de yempa ntokwasem yempa eti trasem bia wo mampon bibia ye bokko wo bete sautie nana yana wase enfamra opemso ahemfie ene asante mampon the kingmakers ene kroma ebepie mu e wo ha no so far wo bae de na wahu ye bae no se de no ma sikoe no mamponfo no ate ase omode omu pipa akoma otumfo ama enkraba se yawada otumfo betima frɛ mamponfo na asembi ohobia no waka kire wo na me ade ya na ye me ya ne se mampon hema wafa akonya no fofofo se ase wafa ne se ni fie japade efize wadi kantra social media ka kire ye se akonya no wa mepre ena no wafa so mepre ono so watifie sa na ebe frɛ no so medi mampon hema enti wafa bibia yizi asema wo kan wo adanse ye se ono ne kan me wa adanse bi ni se wagidwato awie no wantoto omo a adigwato ba ye nyina no na watimidi se ni nuo se abrantie bi o akofo no nko ade na ba be hyedem ade pada agu no ho ade na kiri mampon kuro fa ba bi akofa eban mu a yemfa mampon hene kura mfa ho na mampon hema di akira me ade na akofa ho se omaye mampon hene na ye se mampon akunya no ani die kwan so wamfa buo mampon akunya wamfa buo so mampon so ahu ade wadi ka beta social media kase akunya no wanya na fofofo eti de ope no be ye mampon hwese obedi okofa branch ya be hyede ma be bone pada so maye mampon hene no asojafo nko be 500 asojafo ne police for almost be 500 no do mbegu mampon so ahu mampon so yanko ntokwada na sabi o bakokura na atitrasem kakra kra wo ho no ye de sa asojafo no kra ko ho na de bia begu mampon wunim ekwan kro na won fa kwan papa so enye se wo be se hine papa ama mampon no kristo ko fa police for begu mampon eni asojafo na ese ekwo ompekro ni ye ompekro no nkoso so ahu wonam trodo na wo kwa ade na wo ko fa asojafo ade na wo ko fa police for so ahu asojafo ba wo sei o ma nyi obi kra mfa ne san Canada a police for o ma nyi obi kra nka san kire ne da so ahu a police for kra ba kra sabi o nya ba bi kra ma o ma na omo de school mu aduane ko mbedi kra na de wo mampon ma na so ko fa o mo baaye so ahu
It is hard to trust some this no man yes help him so. Onka sanchira no mampon de yempe ntokosem. Yempe etitira sem bia o mampon. Bibia ye bokko. Etu yesu ehun sa no. Ehun se o mu mamponfo no. On for respect so mamponfo no. Eti ye throw petition be to. Yewura na so. Ampa yewura so di so de maye. Die de yewura se. Na wonyi ni se otan bi na wotan na asoma me kan na evidence wo ho. Hwa principal be gu mampon. Wan ti bia na wan hu bi. Hwa no akwa fie kwa no. Ono ana bobo akra kwa no. Mampon yen ko tokwada. Wo de busa wo bia se mampon. Tam be na tete besi na da be na tokwa si wo. Ah tete tam no yen ko tokwa. So ahu. Nti ye se ye de ye pe bibia fenchem. Otumfo na hwe. No fa bibia ntu ye mampon man na ye ho nto yen. Se ye hia wo hina odimu. Ai de ne kwa santema ayi a wo no epia a etu se nipa nie nipa na eba no so ahu ya po bi o te mampon ho a watena mampon ache ayi ba kra otimi ba wo te ba bi kra ba mampon wo wonsan bode krata wo receipt e wo ho ye nim no ye hu ne da ni fie kra so mu hu ne da so ahu eti mini amano ato na me misa se aposifo na omo ba na omo hu na wana oh ye hu bi sada santo kwansi wo hoda entokwasi wo hoda ena nye ohima yi so anka sa no ma we nyina ma hoda wo na se amane ne amamre kwaso bi e ma hoda no a desta bi ba ho na eye problem ana se aboye hu mampon asantema mu no yewura se hwa no obi anko ntokwa hwa no obi anye ye yewura di enti de obeka bia ye di so de yewura beka bia ye ma no enti adan na wo ohima o wo ye mampon hima nko a wo de yewura anka se kofa enti wei ene ko pie mu ewo menhia kotokofi abra ye nananom mo adehia o mo nso so etwene se oni a yewura ana se bempreduasa Kingmakers ni bi ni ye nanamampon hima eyi ne de naba no mo mpene so odi ade enye yie se de opapia na o kasa na ichire mu no wo brebebrebe de nanim obetima ba be di ade na so se ono a na ye de ne ba se yawada a yewura betena asem no so efiri ne kosi yawada mpanifo ehye yakosi no se yewura tena asem no so a odehye yewura mampon na ye nanamampon hima yi no wono a na eba ana se odehye foforo na busua no de ne ba de ene eda yawada nyankopon ya dom na kotoko hin timi tena ase no woto ne nsa efra santemampon sem no a Dumasa TV beko ni akwa akopemu nchirimu ne de ababa besomo enti ye nya resource no se de ye nanamampon hima yi no ono a na bedi ana foforo ene ede ne ba de yenim nti eda ya wade di enim ye behwe se nanano mo betimi atena asem no so a de bepi mo babia na ye de beba na ye de ababa besom ha Dumasa TV medika ka che se Facebook Dumasa online YouTube Dumasa TV TikTok Dumasa TV official obetumi nso so edwade bia woton bia betumi de atoa ye na ya bo ho dawro e de ama wo yirika heba bites wono ne piepie ti koma ye de ne de to so e wo menhia kotokofi enu ada santema ponsem so bepi ho na ye de baba besom midin edwana de se e bedi akon yakram